ɛne abɔfoɔ tɛkyerɛma kasa. Meka ne mmienu abom akyerɛ mo. First one wɔse mede deɛ ba adeɛ nyɛ nipa o, abɔfoɔ tɛkyerɛma ɛkasa. Two, toa so. Na menni dɔ a, mete sɛ yɛawɔ ɛgyegye anaasɛ akasa ɛwoso. Afei mesaa wɔ deɛ adiyie san no so ase. Mesaa wɔ adiyie asɛnka. Na mesaa nim adeɛ a ɛfrɛ no ahintasɛm mysteries. Na mesaa wɔ all kinds of knowledge. Afei mesaa wɔ faith. Mesaa kasa ma mepɔ tutu. Na menni dɔ a full stop. Enti aha so so wɔpɛ so wɔkyerɛ mu sɛ it's not a matter of dreams sɛm. Ha ebetumi aba sɛ the whole church woka dream a ɛba mu kyɛ wɔ biara. And so you can still perish. Wobɛtumi asa ayera because wɔse wobɛtumi anya adiyɛ all kinds of adiyɛ nyinaa bi. Sɛ Bible no yɛnya abotere ama no a nnipa bɛkɔ bonsam gyem. Yɛbɛyera serious. Enti ɔso bɛtumi anya adiyɛ all kinds of adiyɛ nyinaa bi. Nanso wonni Jesus. To na yɛntwerɛ wo din wɔ nkwa nwoma mu. Ha, menim obi wɔ Kronom, ɔyɛ kɔwensani. Ɔso daeɛ a adeɛ kye yɛn na aba mu.